Yɛda mo nyinaa ase sɛ berɛ ne dɔn nyinaa monya adagyeɛ na mohwɛ yɛn. Ɛnnɛ nso so yɛ da foforɔ a wɔtwa dɛ mpo Nyankopɔn de ama yɛn. Ɛno nti yɛatena ase yɛde nananom nsɛm na ɛde rebrɛ mo. Kae sɛ wobɛ subscribe na wahyɛ ama afoforɔ nso so anya bi ahwɛ. Ɛnnɛ deɛ yɛde rebrɛ mo no adesua mu no ɛne yɛkɔ Sanaa hene. Yɛka Sanaa hene a, ɔno ne hwan? Dwuma bɛn na ɔdi de ma sɛbi Ɔsantehene? Na Ɔsantehene bɛn aberɛ so na wɔbɔɔ Sanaahene? Na Sanaahene, n'abɔdini anaasɛ edin a sɛbi yɛde frɛ Sanaahene no, ɛyɛ Baafoɔ, Agya, anaasɛ sɛbi Ɔsaagyefoɔ anaasɛ sɛbi Ɔseadeɛyɔ? Ɛnneɛ yɛbɛhu ne nyinaa. Na Sanaa abusua no, ɛyɛ sɛbi ɛyɛ mama dwa anaasɛ ɛyɛ adehye dwa? Bɔ mmɔden sɛ wobɛka yɛn ho na yɛmfa ho adesua no nyinaa mfa mmerɛ wo. Me din de Maame Fauzia. Yɛnnan yɛn ho mmra na yɛmfa adesua no mfa mmerɛ mo. Yɛka Sanahene a, Asante mmara ne Asante nhyehyɛe mu no, Sanahene na ɛyɛ Chief Treasurer anaasɛ yɛka a, wɔn na ɛyɛ accountant a ɔhwɛ ɔhene ɛna afei nso ɔyɛ ahemfie sikasɛm nyinaa so. Ɔno na ɛhwɛ soɔ. Ɛno nti, sika a sɛbi sɛ ɔhene tena court na obi a sɛbi asɛm bɛbu abɔ no ne yɛbɛbɔ ne ka no, sika no wɔtwie a Sanahene na ɛhwɛ soɔ, ɛna ɛgye kɔto fotuo mu. Ɛna afei nso so no, sɛ ɔhene foforɔ bɛsuae na sɛ wɔde asɛdɛ ba a, Sanahene na sɛbi ɔsɔn sɛbi anya ado ɛbɛsi ne so. Akyɛdeɛ biara a sɛbi ɛbɛba Yerɔ Santehene hɔ a sɛbi ɛyɛ sika fam anaasɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara no, Sanahene hɔ, anaasɛ seesei Awurade de sɛ sɛbi ɛba a Sanahene hɔ na sɛbi wɔno so na wɔhwɛ de ma ɛyɛ wɔhene. Ɛno nti, aseda biara ne sika biara no, na ɛkame ayɛ sɛ sɛ sika biara a ɛbɛba ahemfie nyinaa Sanahene hɔ na sɛbi ɛsɔ sɛbi ɛnya ado fa. Ɛyɛ a na adɛɛ sɛbi sɛ ɔhene tena ase awukudɛɛ anaasɛ akwasidɛɛ no a, ɛyɛ a na adɔfoɔ ne adehyeɛ ba bɛyɛ ɔhene ayɛ. Ɛno nti, sɛ wɔbɛyɛ ɔhene ayɛ a, akyɛdeɛ bi a ɛbɛba biara no, Sanahene hɔ na sɛbi ɔsɔn sɛbi ɔnya ado kɔ, na afei nso so wɔde hwɛ ne ɔhene de bɔ wɔ man no ho bra. Sɛ ɛna afei nso ɔyɛ ɔpanyin a wɔn na ɛhwɛ sikasɛm so no, sɛ ɛbɛduru mmerɛ bi na ɛwɔ sɛ Ɔsantehene kɔ sɛbi ɛyɛ Bampenase, Bantema, Akyerɛmade kɔ akɔyɛ amanneɛ na sɛ na sɛ sɛbi ɔsɔn sɛbi ɔnya ado biribi nti ɔhene atu kwan na sɛ wɔntumi nkɔ a anaasɛ ne ho dodo no na sɛ wɔntumi nkɔ a, Sanaahene ne Akyeamehene, Akyeamehene ka Sanaahene ho ma sɛbi wɔn kɔ akɔyɛ saa amanneɛ no a ɛyɛ ɔhene yɛ no ma no yɛ yie. Kane no a na sɛbi ɔsɔn sɛbi anya adɔ na ɛyɛ sika futuro na sɛbi na yɛde tɔn adeɛ, yɛde tɔ adeɛ na yɛde di dwa no, na Sanahene nko ara na ɛwɔ tumi sɛ wɔsusu sɛbi Ɔsantehene sɛbi ɛyɛ ne sika futuro. Ɛnnɛ ne nnɛ yi nyinaa no, sɛ ɔhene bi kɔ akura anaasɛ ɔhenemmaa bi kɔ akura na sɛ sɛbi ɔsɔn sɛbi anya adɔ, ɔhene kɔ akɔhwɛ n'ani akyi atwa toɔ ne n'adinkra atwa toɔ a, ɛsiane sɛ sɛ ɔhene no rekɔ a, ɛwɔ sɛ ɔkɔ asamado a anaasɛ n'akwantu tenten mu no, ɔnya adanse pa bi de ka ne ho kɔ sɛ ɔbaa wiase no, anaasɛ ɔbaeɛ no, ɔba bɛsom ɔhene kɛseɛ bi a n'ahyɛnsodeɛ ne sikafuturo. Ɛno nti saa sikafuturo no nyinaa no, ɛyɛ Sanahene asɛdeɛ sɛ wɔsusu ne dodoɔ ne deɛ ɛsɛ sɛ wɔde kɔ. Ne nyinaa yɛ Sanahene asɛdeɛ. Sanahene nso so no, wɔntie sɛbi ne nhyehyɛeɛ anaasɛ n'asodie no ne n'asɛdeɛ nyinaa mu no, ɛyɛ ɔno ɔhene nko ara. Ɔhene na anɔpa biara wɔkɔ ne nkyɛn, na ɔhene akyerɛ no deɛ wɔbɛyɛ da mu no nyinaa, akɔhoma sika, ahemfie sika, ne deɛ ɛbɔ ahemfie ho berɛ nyinaa no, ɛyɛ Sanahene asɛdeɛ, ɛna afei nso so ɔhwɛ yɛ no pɛpɛɛpɛ. Ɔpem sɔɔ sɛɛ tutu abrɛ so na wɔbɔɔ sɛbi ɛyɛ Sanaa akonwa no. Na Sanaa akonwa no bɛhwɛ sɛbi sikasɛm ne sɛbi ɛyɛ ahemfie ne ntotoeɛ na afei nso ne nhyehyɛeɛ ne dwadie ne biribiara mu no, ɔno na ɛbɛhwɛ so. Sɛ sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnya adɔ, sɛ Ɔsantehene tena ase ne kɔɔto na sɛ wɔdi asɛm na deɛ ayɛ sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnya adɔ asɛm no bɛbɔ no a, ɔyɛ ɛwɔ sɛ wɔde mpata sika bi ba no, sika a wɔbɛtua no Sanahene na ɛhwɛ soɔ. Ɛna afei nso sɛ ɔhene tena ase adɛ na sɛ n'adɔfoɔ bɛyɛ no ayɛ a, sika no nyinaa no Sanahene na ɛhwɛ soɔ. Na ɛsiane sɛ Sanahene adwuma no ɛyɛ som no nti no, ɛyɛ mama akonnwa. Ɛno nti ɔhene a ɔdi kan a ɔbɛdi adeɛ ɛyɛ ɔpanyin, ɔpanyin Muapagya a ɔno dii kan bɛdi adeɛ no, n'asene mu mma anaasɛ n'awoɔ ntoatoasoɔ mu no na sɛbe Sanaa akonnwa no wɔn die. Ɛno nti Sanahene a ɔdi kan ɛyɛ ɔpanyin Muapagya, wɔne sɛbe Asanteman na ɛkɔɔ ɛyɛ Denkyira ko a ɛyɛ War of Liberation a Asante dii Denkyira so nkonim. N'akyi no, ne ba Ɔpanyin Fosu Kra na ɛbɛdi adeɛ. Ɔpanyin Fosu Kra kra kɔeɛ no, Ɔpanyin Dadeɛ na ɔno nso bɛdi adeɛ sɛ Sanahene. Ɔpanyin Dadeɛ kra kɔeɛ no, Ɔpanyin Kwadwo Yeboah nso so na ɛbɛdi adeɛ sɛ Sanahene. Ɔpanyin Kwadwo Yeboah kra kɔeɛ no, Ɔpanyin Kwaku Dadeɛ na ɔno nso bɛdi adeɛ sɛ Sanahene. Na Ɔpanyin Kwaku Dadeɛ nso kra kɔeɛ no, ɛna Ɔpanyin Sanaa Poku nso so bɛdi adeɛ sɛ ɛyɛ Sanaahene de ma Asante man. Ɔpanyin Sanaa Poku kra kɔeɛ no, Ɔpanyin Yaw Dadeɛ na ɔno nso bɛdi adeɛ sɛ Sanaahene. Ɔpanyin Dadeɛ kra kɔeɛ no, ɔno nso so ba ɛyɛ Ɔpanyin Kwadwo Nantakyi ɔdi kan na wɔn nso bɛdi adeɛ. Ɔpanyin Nantakyi ɔdi kan kra kɔeɛ no, Ɔpanyin Nantakyi, Ɔpanyin Kwadwo Nantakyi ɔtɔ so mmienu na wɔn nso bɛdi adeɛ. Na Ɔpanyin Kwadwo Nantakyi, sɛbi wɔkra kɔeɛ wɔ afe 1601 mu. Sanaa hene ɛyɛ Nana Kwadwo Nantakyi ɔtɔ so mmienu bɛdi adeɛ wɔ afe 1962 mu, 1962 mu. Ɔbɛdi adeɛ no, 1967 mu ɛna sɛbi ɛsɔn sɛbi anya ade wɔn tuu sɛbi yɛtuu no adeɛ so sɛ Sanahene ɛna ne nua bɛɛma ɛbɛdii adeɛ sɛ Sanahene a ɛyɛ Nana Kwadwo Nantakyi ɔtɔ so mmiɛnsa. Ɛno nti ɛfiri 1970, ɛfiri 1967 ɛbɛpem sɛbi ɛsɔn sɛbi anya ado ɛyɛ yɛka 1967 deɛ a, na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ Nana Prempeh ɔtɔ so mmienu abrɛ so ɛbɛpem Ɔpemsoɔ Osei-Tutu ɔtɔ so mmienu abrɛ so ɛna Ɔpanyin Kwadwo Nantakyi wadi adeɛ sɛ Sanahene a bɛyɛ mfie bɛyɛ nnan nie wakra de akɔ. Ɛno nti sɛ yɛka Sanahene a sɛdeɛ ɔso sɛdeɛ ɔnya dɔ, wasom na wasom na wasom ama no akyɛre yie paa deɛ a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ Ɔpanyin Kwadwo Nantakyi a ɔtɔ so mmiɛnsa na sɛbi wasom Ɔsanteman yie paa. Na me deɛ na me papa prɛko pɛ no no, ɛno nti din a na mefrɛ no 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 yɛ a walking, a walking encyclopedia. Ɛsiane sɛ mennim da a mɛkɔ ɛyɛ Ɔpanyin Nantakyi hɔnom a, Ɔpanyin Kwadwo Nantakyi hɔnom a, sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnya ado na mensua adeɛ mfa mfiri hɔ. Ada a wobɛkɔ biara no, wɔwɔ ade foforɔ. Mekae sɛ mekɔ na sɛ meka akanka na sɛ meka sɛbi akankasa bi na sɛ ɛkyea a, meka wie a na wɔbisa me mekaa no sɛn na masan asi so bio. Mesi so bio a wɔse daabi, yɛka no sei, yɛnka no sɛɛ. Ɛno nti daa no, mekɔ bi anaasɛ meka abakɔsɛm bi a, na sɛ sɛbi ɛnte saa a, meduru a na wɔakyerɛ wɔse nsɛm no, wokaa no sei, fa wei ka ho, yɛ no sei. Ɛno nti daa mekɔ ne nkyɛn biara na mekura twerɛdua. Ne nkrataa pii wɔ hɔnom a, ɛyɛ a mekan. Ɛno nti sɛ wokohu krataa bi a nnansa yi mu anaasɛ ɛyɛ krataa bi a yɛpaa ho ntoma, wɔkyerɛkyerɛw magazines pii a, yɛde ne nyinaa nso ho nsɛm de rebɛbrɛ wo. Ɛno nti n'ananmusini a sɛbi ɛso sɛ benya do, yɛn hwɛ tipɛ a ɛso da yɛ pa de bɛma Asanteman a wɔbɛ wɔgye no die sɛ wɔbɛsom no no yɛ sɛbi ɛso sɛ benya do. Ɛyɛ sɛbi ɛyɛ mama dwane nti no, na sɛ ɛyɛ n'asene mu mma na sɛbi wɔbɛdi akonnwa no sɛ ɛyɛ Sanaa akonnwa no. Ɛno nti na ɛnnɛ, kakra a ɛwɔ sɛ yɛhu de fa Sanaa akonnwa no ho no na ɛnnɛ yɛasua no. Otwa dɛ mpo Onyankopɔn yɛ adom a, yɛde adesua foforɔ de bɛbrɛ mo. Otwa dɛ mpo Onyankopɔn yɛ adom a, yɛbɛhyia. Makra mo.